am a fene mo business nature because Prophet Muhammad asundin kano business what yase enti ne yire Khadija a businesswoman a jeze edwadie die enti edwadie eka ho. In fact osom ne miense nyina Ibrahim som Jew ene nkremo ene a Christofo no. I think say Jew for ne nkremofo no mum ena esua adwuma part of the religion. Ope osom pa na yen shedanti business a nkremo Christofo. Nkremofo ene Jewfo omunim business pa ye chen yen a Christopher. They know how to make money. Ade ba ko ye betimi asua free omu hono no ye gidini as a Christian. Kemoni betimi ahye bibia se keten roba na ogada ye kan say gawo kakra obetia no abie bibi. Articulators akesie nyina no eye nianim kremofo ne wo eye adesua man there's a code in Ibrahimic code no eye adwuma. Unfortunately a Christopher ne ntimi ansua nti afi na me ba a Christopher no so ene eye omu da yensua bibi mfa ho cause Abraham som no yensua ye nanane Abraham yensua ekwan a ofa so ye because Abraham was rich, Isaac was rich, Ishmael was rich. Enti adentini ye nkwa de ye ntimi nsua bibi mfa ho. A Christopher enim business bebree. Risk a kremoni beteki no. A Christopher nsheda enteki sa. And na memory verses no so nsheda moayen. Menka Old Testament there no. Nyame adomobuo kwan so. But can Old Testament need the business orientation of it as compared to ye Christopher de no. Yensua bibi free ye nuanim kremofo no ho. Omo nim business ye. Omo hye ase nketenkete. But omo betimi de bia ka ho. It's something that we have not been able to learn. Enti me baby lines no e di nkomo kakra. Baby lines no. Maka galamse